ambulance ne na wo hwe a fresa number no na Radi Akwan Enterprise Hardware Honso no 0247202143 and 0246314944 and 0534463536 na wone Radi Akwan Enterprise entimi kamom na bibia entimi enye kama etebusa ye di besi hanom na makosi di 2 na Mr. Eric Jako Yabo Abedin, but before that, na ye infena ye nim komoka krebna free ye nim komano pay ewo hanom na ye ntumi entwaso anopai emfa ema na make out say come Friday ye nhye no so say nyame ya doma praise be asafewo dwaso ye district enyina Asia the all night chinchirinchi pa the abre yen manfo enti ne we praise bi no anwumra no no wotwe kan o Mount Calvary na all night international senti praise be asafo mo district mu nyina ba dwumadi na sibi na ye nyina ya bompa ya twe so twedwempo nyankopon nim ne nyina district anniversary afi yibedie no ena na hyase ye tusa na monti ye nhye nso nti na ye nhye nso emfa emma yen ewo honom nti ye bekọ na ye de nkoma no pai na se na medi kan no nti ye mfansi na ni nkoma no pai na ye ntoaso ba before that my main car was say Providence Healthcare or see yen kancho was a free screening no baso and entine tutumike na onso ko na fi yen check na ehia pa dia ehia pa entine wotebenka free checking of pressure, weight and height nina, free screening of whole body system, that's the liver, kidney, heart, lungs nina obayamo na omo omo the ultra modern machines and the bedi surgery no to make na ko a free checking of hepatitis B and typhoid test nina omo free serving of genoderma T that will boost your immune system and na mama can bro focus you na enya asem keto akra me da say na we dey mani mi hu ni enti tutumika na ko maso na omo entimi check na bibia entimi nya kama emfa emount date 24th August to 30th August 2026 and enti sheno so say anopana no wotwe ekosi enwumere no nunum na Providence so omo trase na omo the free screen yen atumi edi abrevenu no tiniye pa eyomo premises wonuma location e konongo Stellas Pharmacy abansoro no mu a na omo ne commercial bank no na edi animuhwe enti nei o say from 0245012791 and after 0247938303 na onu omo entimi eni nkomo na bibia enye kama nti we no kwa ye free ya check na say wo how bi dia ho de wo bekọ na ya hwe ama odru banu betwe sika bat eno no enam say omo eye this promo nti eso beti say hu na ye bejo kakra bi na ye mo odru enti do Providence say ye mfan kancho say tutumne kanako na bibia entiminya kama emfa emma say de me de kan na no pai ma mentwa me homra sisia na me ba me ma mpanimfo yakwaba Mr. Eric Ajako Yeboa or environmental health analyst and of Gideon Raymond Amoyao Mr. Environmental Health Assistant Officer. You know, mobile command pay na yet to me acquainting me back sesia. So
Hey, on the carry bum, when you are there, me bro. India, dear, me bro. What's the meaning? Me Benjamin, your man. You're right, I was here. And on Knoboke. I said, I can't get a hand. You do another city. You say, young pattern will be the Hong Kong. Now, if you know, Kronko, no, do say yes, Honum said, departments or Munina, a war assembly. Oh, yeah, Jumadin, Eddie Asuma Man for war. But Tim Honey, no, be a bedim, come on, Kakranka, and I saw you. What your moody? Not young, so your how hold your one and so to me be some home. Course, no more to me, and don't pay. Right now, also what to my friend Republic. No question what to maybe say. I can't a year environmental health. You don't be doing come on. Not much in the Mujumadi Mudi. I hear him be said, more monopay. I didn't catch the Krobea Asante. I am the official mayor. You didn't come on or pay. Text messages and I was a message in 059 690 0046. You're breaking camera. Yet to medium come up. And the Mercos the cheap. Mamma be your phone up, come on, pay. Your tongue come bonus. I got right, I was here. But I'm Mamma Quaba, be able to okay. Mr. Eric Ajakuye Buambaje and Mr. Gideon Raymond Amoya said in Mayani. That's nice, okay. My main shase honum na ona assistant officer ankasa. That means the officer no na ho. Debbie. But on my word no environmental assist officer. Yeah, title no yeah. Assistant Chief Environmental Health Assistant. Assistant Chief Environmental Health Assistant. That's okay. My main title. Okay, that's nice. That's thanks for the correction. But also the we analyst. Okay, that's nice. Okay, you need come more. You shall see through honum. Now you can't environmental health department no. You ba assembly and mujuma di say. Can't you that's it? Na that municipal chief executive and so and chairman na ebia so coordinating director so assembly no adwuma fo nyina munyina ya den chia mom na ebia so watie fo nyina ya ka environmental health nse sene ye fa no first na dodo na tankers for ana se sama for eno ne edin a oba amanfo etai ehu pa na so dodo na huye se ye de ye dwumade ne ye akoye ye fiefie mu mame masama ebia like ohun se wora ni fie mu o peden o me baba be hwehwe ayu fie ha se ne atie na so ye dwumade etra ekosa okay intene emsame bayina na ya pa se light no adum light na cause na me pese ene yesu adi ankasa yen yadwuma no ye de mra na ye adwuma emra na me fa free environmental health no eye apomedin a ewo ye potem nti emfa se environment no bibiara efa apomedin ho no yen just dey okay nti se wo hwe aye no ye preventive aspect ye deal with the preventive aspect ye dey say ye bo yare ho ban say nipa na ye dey onyare nti se wo ti fie wo pese wo yare ba ye say so you contain the preventive measures okay wo say wo pese wo yare ba ye say ye ma wo nyare ye dey no nti na hu say ye ko ye fiem ne mountain so
na yɛhwehwɛ ɛyɛ mpɔtɛmpɔtɛm yɛ mfiefie mu ahoroɔ ɛne ɛyɛ ho dwumadie nti yɛn de ne preventive aspect na mpɛ sɛ ɛnɛ ɛyɛ kɔ school kakra yɛn dwumadie no ɛnam sɛ ɛyɛ preventive aspect na ɛyɛ bambɔ ho asɛm nti no ɛyɛ mpɛn pii no ofa ɛyɛ de essential services ɛyɛ adwumayɛkuo a mfa sɛ ɛyɛ aban ɛyɛ si hɔ sɛ ɔmo yɛ adwumayɛkuo a ɔmo ho hia non partisan ɛyɛ nka ɔmo bi ɔmo bɛyɛ biara ne yɛ sɛ ɔmo wɔ mandate sɛ ɔmo yɛ den ɛyɛ ɔmo yɛ environmental health and sanitation unit yɛn yɛka ho bi na yɛn dwumadie ɛso yie paa tra nɛnɛ mɛbɛmɛ akɔ sukuu kakra na mɛ di nkan their structure free ɛyɛ the public health act ɛyɛ 2012 no ɛyɛ act 851 section 51 no ɛnɛ minim sɛ ɛbrɛ wɔ hɔ deɛ a yɛbɛkɔ sukuu paa yie sɛ baabi sa mo so nti ha okay nti ofa ɛyɛ section 51 na wɔka wɔ se sale or serving of unwholesome food ɛno no kyerɛ yɛdwumadi baako sɛ nti yɛfa no medical screening afiafi biara no yɛbɔ dawuro na yɛhwɛ ɔmo a ɔmo tontɔn nnuane nsa nsuo nneɛma ahoroɔ no yɛfrɛ mo ba na yɛahwɛ ɔmo nyinaa mogya mu sɛ yɛaweɛ a sɛbi ɛyɛ nsa yɛaweɛ ɛwɔ mu sɛ ɛbɛ na bi a me a mewɔ me fie meba abɔnten abɛtɔ m'aduane mɛtɔ yareɛ ɛmfiri ɛhɔ no ɛmfa nkɔ fie ɛne nti section 51 no ɛsi sale or serving of an unwholesome food nti sɛ metɔn aduane anaasɛ meyɛ aduane a sɛbi ɛnsɛm fata na metɔn ama ɛyɛ amanfoɔ a saa mmara wei ɛtia sɛ meyɛ aduane a sɛbi ɛnyɛ fata de ma amanfoɔ nti 51 no ɛdeal with that section 52 no nso ɛsɛ sale of food under insanitary conditions sɛ me tɔn ɛyɛ aduane ɛwɔ baabi a sɛbi condition no ɛhɔ no yɛ basa ɛhɔ tantantan ɛno so yɛ adwuma nti yɛbɛhu sɛ wotɔn aduane na aduane na wotɔn no baabi a wotɔn no ɛhɔ nsɛm fata wonyi hɔ ni a yɛasɛdeɛ sɛ ɛyɛ ma ɛyɛ krataa na mehuri akɔ ɛyɛ 54 no wɔse prohibition of business in noxious or offensive trade sɛ yɛka ɛyɛ sɛ adeɛ bi noxious a na ɛpa kyɛ sɛ adeɛ a ɛyɛ dangerous adeɛ a sɛ ɛbɛtumi akum obi adeɛ a ɛbɛtumi asɛe obi na mfa no sɛ yɛmpɛ koraa nti wɔse business nti dwumadie biara woyɛ no ɔmansini wei mu wiasɛfoɔ no nyinaa na saa dwumadie no anaasɛ business no ɛde ɔhaw bɛbrɛ ɛyɛ ɔmanfoɔ no ɛyɛ yasɛdeɛ na ɛnɛ sɛ galamsey so kam adwuma no ho galamsey ɔmu tui ɛwɔ environment nim ɛnim sɛ cyanide ɛne some mercury chemicals bi wɔ no mu a yɛn ɛka yɛn nipadua na ɛbɛha yɛn ba mo yi moni na mo mutu galamsey no na galamsey asɛm no ma menkyɛkyɛ me ha no nwie ewie a yɛbɛba ɛyɛ ɛhɔnom no na yɛahwɛ ɛno nso de afiri hɔ wohu sɛ was a prohibition of business in noxious or offensive trade nti 54 no it was a person who without lawful authority or a excuse the proof of which lies on that person carries on a business in noxious or a offensive matter at a place or cause or permit a business in noxious or a offensive matter to continue to be collected at any place keeps any man at a place ɔkyerɛ sɛbi nnwumakuo a anaasɛ obi a sɛbi ɔyɛ adeɛ a ɛnsɛ na ɛyɛ mfata wɔ ɛyɛ mansini wa na no wɔse I no wɔse to impair or endanger the health of the public nti sɛ woyɛ adeɛ na adeɛ ɛha obi no wɔse etia ɛsa mmara no two wɔse to cause damage to the lands sɛ bi ade a meyɛ no ɛsɛe ɛyɛ nsase sɛne na o refer to ɛyɛ galamsey no crops ɛyɛ mfuyɛ yɛ nɔbayɛ
cattle mfa say mmoa ɛyɛ nantwie nom ɛne ɛyɛ public places bibi biara yɛyɛ wɔ ɛyɛ environment no so na sɛ etia no saa mmra wei na sɛ tankers ne du ko gyina court a obɛyusu ɛde ɛyɛ adiw wɔse wɔse to cause material interruption nti ne nyinaa ɛba ne bɛkyerɛ mi sɛ wɔsɛ yɛma nsinim yɛma ntɛm no ɛhia yɛn ɛyɛ yɛasɛdeɛ na yɛa na ɔmo de ɛhyɛ hɔnom sɛ mfa no sɛ wokɔ court a yɛwɔ ɛyɛ conviction ebia sɛ ɛyɛ ebu a yɛbɔ kwadu a na wɔse sɛ memfa bi nim na asan mede kwadu sɛ naba na yɛhu ɛno so ho nsuanso wɔse sɛ obi wɔse pollute or foul the water of a well tank spring reservoir or places used to or places used or intended to be used for the supply of water for human or animal consumption. Nti sɛ bi nsuo a nipa ɛnom na sɛ bi sɛ yɛsɛ ɛyɛ nsuo no saa ɛhɔ no nso ɛbɛyɛ ɛyɛ adwuma wɔse for a first offence to a fine not more than 750 penalty a unit. Nti 750 penalty 50 penalty unit. Nti court a yɛn ka no a penalty unit yɛn ka sɛ bi yɛabɔ ka sei bi atua sei. And calculating number of penalty units. Yes, in the penalty unit one penalty unit bi 12 cedis. 12 cedis. Yɛn na yɛnim. Nti wɔsi sɛ woyɛ business anaasɛ industrial trade bi a sɛ bi a woyɛ dwumadie bi business bi na business or how ɛbrɛ ɔmanfoɔ na wɔsi sorry yɛdo kɔ court a yɛma ntua 750 penalty unit which is 12 cedis by 750 no yɛ calculate a yɛbi ho anaasɛ to a term or imprisonment of not more than 3 years or both. Nti bi a obeda afiase bi a free 1 year kodi mfie miensa ana se animmienu se obesan so atua sika na kan na ye wo bibia fa hospitality inspection ye call hotels ahodro enso ko inspect honom se hotels no ma honidie atisen ye call hospitals ahodro ko hwehwe dwaso hospital amoko yɛwɔ a designated officer ɔhwɛ jaso hospital sesia make say sɛbi ɛhɔ ahonidie ɛhɔ bibia no hyɛ nti ntontom ka ho mu de no na bibi biara entina yɛyɛ disinfection ɛwɔ mmiamia ahoro tem biara no nti yɛkɔ hospitals ɛkɔyɛ inspections mortuaries ahoro na mede ba waste management sɛ yɛn bɔla ayahoro a ɛwɔ mmiamia ahoro kwan a yɛbɛfa so asiesie no Zoom Lion Works ɔmo yɛ adwuma na ɔmo report to ama environmental health unit no nti yɛ supersede Zoom Lion dwumadie nkyɛn na yɛhwɛ Zoom Lion so sɛ ɔmo bɛyɛ ɔmo dwumadie no sɛnea ɛsɛ na ɛfata sɛ obi about say currently no in say Zoom Lion contract no omo ne aban aka so wait aka SIP lifting off containers no eno pe any contract asisi omo ne assembly no wo for now so me ba o nkomo no de ye di akwa akiri ye hu the core mandate na adwuma potia environmental health for more enemy time ni so pa but me da so ma ye hunu mo dwumadie potin ene mra ebodwuma na mudi no ene mra me offender yede me kokko to penalty a yede be ma me na yenhwe because ye kind environmental na ene wa educate the populace more ama mo anya insight e wo dwuma de na mudi no ye pa people thought say just a mere work be zaman for the who you feel na be sama ba mo me hu say galamsey for no kwere na nse me bom mfumu pa sɛ mo mutumi hwɛ ma galamsey ne timi to ase na kamadwuma ho de na moyi moni ama na galamsey ne kɔso na mo ende mo bɛgyi bi pa na yɛmra ahonedie so wo sɛ me bisa sɛ eba hospital mo ka ho de a dwaso hospital ho no me ba ha me nkoda ho da de ba report am nya de bia ese ntontom wo ho no
ntontom when I used to the word you see because me call home and ntontom kameda aha enti eno no because ntontom ne de do hospital betuma di ho dwuma say because enye dwa hospital nko na ntontom wi amanfo ya fiem kromo ho no enti eno na mo be na mutu afa ho ene one question maybe some sisi ana obi amu ina obi atumi ya no okay eja me da say mefa sa kwan so achia ye MC your coordinating director any your staff especially environmental health staff any wati fu nyina we bisa question ya you will be the disinfestation or fumigation sa fumigation nanka ye ne zoomlai wo sa contract no said ya mebra edikan kai okay but ya twem moja ya na motwem ya jai yani omu because abai no ni contract no for now abai na cancel that contract for now the fumigation na ehunu abanda da no penso no ene ni hobby enye se ni ho ba ehunu abanda da no so omojuma na for now eni ho contract na aba awiye mfane se eni yenye renew contract that is it you want to see any SIP no American was containers container lifting no enti zoom lion for na ehweye fumigation yes enti no contract that contract no eni hobby ba ka se o mbe container no enti se ni sentontom hospital no me de aye flow wo ma yen kasa ye ta koye omuni yen ewo sa relationship no but the ye o how ba ko ye se ubekona patient ewo wards no enti to enable you exercise that is ube execute sa exercise no edi se bia ye be yi patients and a patient being so wa untumi emfa no mpie because the nature of situation condition no woman enti edu ba bia na ne ye no na akoye ohaw okay enti management management edu ba bia omo environment na nkasa yetumi koye environment na nkasa yetumi koye disinfestation no say ye di ekumun tuntum ayo wa bonti na inside one no na ya problem mayen enti dia metumi aka sisi ya ni say environmental work na nkasa say dia me bradi kan echeche mu kakra no yesa wo bibi say meat inspection yeta ko slaughter house no mo ko enam no mukum and a market sanitation school health education ni nyina ye bi efra and I said your car house to house inspection also house to house inspection issue bia if you are no pay me by kra my bibi kakrafa but I know the mekan money ma ya I know the mo 2% mame the reason I make us 2% 2% mame okay e bia mu nhia me da sana me me na ma hu me me street wow ye ni mu ha ye mo hu store for no mo kon sama mu nyina wow ha ya me se ma anya sa adwuma na me hu se mo ye adwuma ye yesusa no me nyini bia wo be chen ba papa dia bia wa nche me no be the same age but yesusa no ye ma me mo ye hu tankers for mu dwane no correct ye krom that time te akura na so no na ya wo da Thursday bia nkwafu okay na Thursday u jaya ka kwam kra be pra obi a pra hyehye ne nya ka se ne de nsama be ba ha o sama ne chen president no demika ni pay dwane omunem ne otem wura onyane mpase kro de be che tetempa ne de na kwan da ase because nya sama ho be yehu enti na huni die nu eyemo ba ye mra kroma na ye se na ni bia ba se bia ko school ko junction no ko ene mi wi amene mu ina be ko junction no sama mu ina de bia me ka sometimes e duru ba bia mra no ho ye nyusu mra no obi anim dada se sama fi enti afe na akoye engagement bi mu ni nipa na koka de asem bi sama ne fa no fra mra nanim so ya nyusu sad na ene mesa de makobogu ene be sama manfo pa se ma anye sa adwuma no de me hu ne mo ye o because gata da nipa nanim ha oton aduane e mo yifi me ntwawa no emse enura my engage MC utie program no bedase na eko wie ne ba se
Yemechi junction for man. And no say be engage. Actually, engagement in so here be na yes education. Education. E be bi wo ha onti niema bi ase say na sede. Say bia baby a me ton ade sese ya me ba na me ka se me kan bi obi ton ade baby o ton ade n gata no mu ne mu ayefi e na me si ye o se enyo no na e di nsuo na gu efin nsuo fin no enyo na de efiri suru na eba e na me si na se wani mu ni aha na wo tito e ya business o enti aha no e na ye wasede se obesiesie ha se de enkofa ohaw emro enfansan obi enti saa nyema nyina ehia education ne mo kam ne meba law enforcement meba ne o kam no ya adwen me no ya adwen se do obi engagement ne education nya pa no kre bedu ba bia mra ne ya adwuma eboa meba saa junction obi anim so ye fiansama ntimi sama obi anim se o ye fiansama ntimi sama ma me no no to se ne gata na nim aye fie no onim eto de ne kokoto no ma onko ye nkyere ne mu kokoto sometimes do baby na mama ya amfasa ne mana nya adwuma ene na me producer na kana no pe ye koko kakra be no mana no pa no ye ba be kasa saa eti chinipa ne fa no court ne nkyere ne mu okokoto a court be mana hunu say na yeso ye bo ne kan na o chi no begyae oh saa su na manfo bia fo ahwe mutrim no why na nim so ye fian sama ntimi sama nkruma afa na yanko kan kyere obi ansa mo fra no mo ba no enti mo ko school na mo kyere mo mini problem because mo no de afei no mo ba sustaining ba ne wonya 20 years 18 years bia Ghana anim say wo ye fi wo de ball agu mfakire ba bia wo hye ball akọ ofi anim na esi ho asama ntimi sama aja mo ma infa education nto nkyɛn mo ma force no nya adwuma mo mfa mo nkɔ court ne ya ma hunidi ne nya adwuma obi di ne huni ba ne nua tene nkyɛn ne hunidi a woni nkyɛn yare abre no na wafa no ho adi say education wa wo nsia enso afa ne medicate you say why you ball antie so kotugu munya education nto nkyɛn mo fa nto nkyɛn mo chichi o mo mfa mo nkɔ enti bia esa to aso ye emoanyen stray animal the bia meta refer to this quotation Exodus 22 eho urem bibra ukudru be verse 5 eka bibifa emoanyen say sebi obi ye garden body enante nko bebia but appointing ujai na ofrinifie wayese kromfo ofrinifie obeba befa wade a esi baby enti samra no ewo ho pa yakoto free bible eno na yedi amanfo because he say yatiasi mu a complain say buy asoye efa mo na ye nchi won no emwa a ye ja o me general manager ma meti say mo kwachi bo we nchi o say say emwa asem no ma me mfa kakra o de ma best Ghana de o country ka say emwa asem no o ka mo what emwa asem na ba ma me nka kakra mfa ho ya hase ko say ade a yamasnim han say education wo from pan na ya na bebre na entiase mpo se ye ko food na ye disap body na ye nya amanfo bebre o kasa yes no nya de ba e bia wonya nto asent na se nche ne munwie na afi na why de wa ba be hunu se se na ne was me de me ye o hwe section 300 of the Criminal Offences Act 29 of 1960 o hwe sa amrana wankano ba bia se jawa abwa mpie abonten enkudidi dabi nemom emrano ma yeti ase se me wo aboa memfa aboa no entubuom na me mi nipa no menkɔ abonten kotwa aduane nya de emra aboa no nya den oni nemom se aboa na se buoma bre na mpese bi aboa no nya bia enfama kakra opia abonten kakra ida say one media aboa na chi edna ko babia okodidi no odidi wi a me am sanso de aboa na den aba abeto nibuom ana say two me de ahoma bebo aboa no kon na ko bo bia babia obetime eden edidi ye na wodidi ebe no so no ma den makofa aboa no edna ba beto nibuom mini hu kwan se me ma aboa no ko a epie enenam abonten
say ya chi wabwa ehun asem ni ye wo baabia ne baabia ye kɔ ekɔchi ayamwa before ye be chi emwa no ye ne ho kwan say ye ba ebeye announcement say ye ba that say ye be chi ayamwa but eto da ye ni say ye din kan ba kuro nim ebeye announcement education say obian kan abwantu mum na wan kan abwantu mum na ye be chi na ye wo ka wo hɔ ma wo be den obetua eninti say ye chi wa aboa eba assembly hɔ a fine no obeba ba betua fine no ansa na wosa eden musa kan wa aboa na from day 1 no ye wo 11 days a free day 1 ye chi wa aboa equals 11 days say obeba ba beje wa aboa just say ebia fa say day 1 ya chi aboa na ko assembly hɔ oba na fine na that no say we say utua 200 cedis was utua 100 cedis a ade chin bia ye de am feeding fee and ponding fee aka ho which is ye base on the assembly fee fixing nti ebia ene oba 300 cedis na utua ye ba ade chin oba be je wa bon untua 300 cedis no obetua ponding fee and feeding fee no de aka ho therefore say bia say feeding fee and ponding fee 50 cedis a de bia no betua 50 cedis ya ka ho te bia ne 300 nyambo china e be 400 e be 350 the following day no be 400 kosi day 11 say day 11 no edru na say wa mama je wa aboa edru day 5 na ye bo auction notice na ya serve all the public institutions no babia ya chi abone free no community no ye be serve the assembly members no mo ho no notice unit committee for no public boss bia signpost bia bia ye de ye boy ye pese e bia nipa dodo na akọ kenkan eye enwoma no e de notice ni be kwa kobo ho se wa aboa bedi ha na wo emre say so baba baba wa ma imagine ye oshino ye oshin eye moa no sa be no dru na wa ma ye oshin moa no e de to assembly no confess futuom enti na say na wotie no ye ko wanchi akoye sa program ni bi sa ebi beje ye oma meje no ya ho hyen no ediska na to assembly no futuom friday twam ye na ye wo sabo ye ko sabo na ye ko chi bi sa de ba ye ye ko tachikrom last 3 weeks enso ko chi bi sa wo honom dwumadie no ye pa je se adwuma no so nanso apafo esua ntime etoda ya na meti se ebia wo ka ye ho nsem a do fine ye se ye nkran e ma dwuma ne because amase say odu sabu kroma obia de na aboa ye den atubo because nim say next time bia ye baba bechi no obetua times 2 enti se fa say bia ya chi wa aboa de aba o baba begia ye ma wo ye bibia friend undertaking wo sign bibia your friend a undertaking eno no kire se wo baba be di ensie wo assembly ho se mem asumasi ya makokot no ko di sanction se me asumasi me de mensa hye krata we ase se mi njai ma aboa biem nemo se mi njai ma aboa na se next time bia no ko di bone ana se mo nsaka aboa na Ghana mra e wa ha eni mi ndi ne se ne se na e fata ti ba sa na ya ma wa sign na ye copy ama various institutions and I say stakeholders involved no. In next time biam say ye che wa bompo ye nka wa say mo office work ye do court straight yai bi da that was last year a prosecute a guy bi na o come so me an am ko fa na ba me ma prosecute no ya ye wa obi aye prosecutor environmental health and sanitation unit no ye wo a grade bia wudu a ye do quantity ma wo be ye prosecutor nti metumi edwa kodnya court sia aboko adu me pray metumi ye wo minua safo so ho otumi prosecutor minua nate jambo kofi aje kokwaje so ho ono tumi prosecutor nti prosecution any ye last resort say ye piapia wa na wan fia
ye do court Mate. ye pa na me ba o me time no Sunday pa yen hwe ball na ye man sisi o no ada na sisi o sa ball no un say Zoom Lion um say nansan ho asem ba ma mo kan ho asem ma say mampo MC e for mo buy ma o mo bedi ho dwuma tefu wonom ya hye o mo say o mo ma ball no enyema nti fa say edru ne brim ne level na utumi say we dey be ma na mo ba no ma ba be fa but this time no me ka asem we desiso ebia nipa woni me nya adwen ba me ka Zoom Lion ne omo coordinator na owo ha no say Zoom Lion office na owo ho no na sen yatu omo enti nipa na owo ha no say oni ha say otora na okọ Kumasi wo mu ana why den waba enti wontumi enhwe enti say that was last week na MC Bo Fred ana obisa ho asem say otete se bola no ayede ayema ti ye frɛ no ama o frɛ driver no ba na ayo mbeyi ni nyina efiri ho enti me so say na me say ono no se bi omo dan no Zoom Lion contract ending do say ama omo nyoma na yi kakra enti ono na move afiri ha omo office eni ha biem enti omo an oba enti yen na se ne yehwɛ ma na ya frɛ no na wa frɛ ne driver na ba aba yi enti and then me fa krom de ba me say bi ayema enche bi na na anyambo chan ye be fred driver na we be the flow but say Zoom Lion ni na o wa sesi ano ono so o office no ye tu mo sesi be so me nua de no so ye e fa Zoom Lion issue track na skip track no sisi aye ba ko na serve both Asante Akim North, Central and South. Inti ama pressure ewo onum so. Skip track no. Ba ko pe NSF. Inti ama na your final disposal site no so there is a challenge there. Then oh. E hono so abobi. Inti na fe na. Yeah. Ye tu hwana mo. Ye gusu aye tu hwana mo. Ye gusu pa na nyema na NCC so entina ma message se share come say omone Zoom Lion ni na kasa ama omo say omone kasa enra ama why say ombeba aba be yi bola nti bola ndie na nipa you see who's a me come as some street o nipa oni office no man contract say it is only office no ntumi nya adwuma na mo cancel contract na because I chon adwuma na nso so ha bi o because ball na no me am ko hoye ye be fa ball na Friday edru Sunday na ayama he pay e bi gu fom enti yama area ha na nipa ben ho no yare ne nkom wi ansa na ya fra ma wo ti kuma so afro bi so me ha dwen papa enti sa won ti ha no ma mo cancel bebre pa adwuma yo mo fa adwuma no ma obi nye a contract na mo de ma different because Ghana ha no anya ba bia na Zoom Lion no ye adwuma e say ye de aba from to the district and municipalities no say mo na mo order contract in the mobi what I say enti wo order contract in the mobi na ma me edu we bia me kasa edu this segment na me kasa from because edu bre was ye man okore ye adwuma kuruma ahu enti mo ba na no otini Kumasi no enjoy no afre na obi ti atempenten kwadia na mo manage adwuma no wo ni office ye mo adwuma and the I say here as we speak say I make no so I no so a week say I week and now say ni na ka some na make no yeah so wo ni akutrement na paratos na materials wo je contract ye de wo ni resource na wo je contract ne de etimo terminate ni contract mfa mo obi obetuma ye adwuma yeah to dey work me MC be kasa because sand na ekoso no de enye krom hanko o ko the environment so baby obi e complaining about ball aye ma ye high ball aye say e very bad containers no per Zoom Lion contract with the municipal assembly no say municipal obama 11 containers and containers say so be hia e bi wo akui jaso igbogu asankare ene bombata mia we pe ene mia containers ewo ba aka ni nyina no Friday me be sending komo why you be sending komo na ya pen promise because maintain me be say my last question na
yen kwama so assembly member bi wa ha was semen ne din koma no pai that dey so electoral area semen ne din koma no pai nti yen hwe presby school toilet bi no I remember my friend my boss o say ye hwe letter ba yeah and yen hwe letter mo ko hwe sa ai toilet no last municipal chief executive ma ye ko hwe ma ai wo ye say yempebre na yenkobu ai sa ai toilet ai anam say ai complaints no na ai eba pa yi na em say nanse no ye ko hwe ye nyoma bi bebom kakra nti we dey main assured about wa koma ai enche kura ai bebuagu na we na kwan mu na won say chairman enche kura Eric Timmy akwan mu won say dey na mu hia the municipal chief executive no say monkowe wako hwe hu the complaints are coming me call several times and I didn't eku amanfo yare e dey ba no doso enti mo twen ya mo wi enche kura befuo the resources so be provided or car mo de beko emere mo mfa mara kwan so se bibi say enti bugu wi a enche na mututu hye de enkosi da ben yare e kwa amanfo ya sure se enche we de ayiwa me mama week ene kosi na na wotwe wa mama ya we say municipal chief executive no or me boni film kakra bia na wasore no mirika gidi no ye ho adwuma ai mama ne de on dem no crash we good pa yes we very active o kan sam na no ye yeah o kan no ye o ma ko hwe ye eti mo say say ye mo na mo ba da bidu no asem mo pese mo be kwa ye be ye mate but as abusia honorable pia mike no mo na bo kakra ma me na abusia me mama fra ba why ba ma ne honorable ni nkomo kakra na yenkoso ni na ono nso ye o kan assembly no ho bi enti ye ni ono nso ni nkomo na mfa ni wura mpreko na na me time de be hero everybody ho efa honorable bibia boko de na asiyo nso boko ede nyamia sepa na so ba wo nso watwa 2 years na we atwa me ya atwa 2 years me time no so pa ma unza man for catch them so wo radio so obe a chiro no me kasa ye hwe wo se o me zo ma mo from fan chame on ye be phone lines na nchekra na me time no so but ye be quick na ye to me name bi ye hwe wo ba ye mo challenges be na mo fomo dade so no wo ebe mo twam da but nhye da nhye ho so nanka we de ka ma ko nya ka me chia me mpanifo a obetuma chia ehia pa ya me de chia be ma ye emame MC me do emi nua ba because me ni nyina yusu din ba ko for the safo na me so me de safo nti we emi sister okay me chia no pa ena anopai okay na ma chia NDC chairman wo Amaga yeah chairman Amaga me kapo pa no me chia no okay na ma ba jaso ya ma ba chia ye conference secretary general chia wa no pai na ma chia Andy me nyonko pa no ya assembly ma wo banka kapo pa no me chia no okay na ma chia me kurom na de asufo nyina ne akwanya omde ma me se ase me meye assembly member okay but me ma assembly member me government appointee okay ti ase me nchire mu ye na atifo nti okay na de so na me wo ho ne ye wo me tete me ma me nyi bedru na okay ti ye challenges kakra ye wo eye unse ye schools ni ye tu na schools ni mienu no school ensuo ni school no ti nkwala no epensu a age se omoba unse ye kwan no so mu ohye okay omo twitwa kwan eno ani ye problem kase ba ko so no na ye nsa ni toilet na ye bola no so aye kase pa mse how no na ye me pipe ba ko a mse a bank kromu a obia kokko se bi na asai about be se e ko 2 years ni eno so yentimi nye okay die mfase eye asema hadwen pa na eno no ya appointee no moto ho na mo da ko assembly say okay so ka toilet asem me ba try why I say toilet say na ban no ni tu na abafom kakra me ya we enti no o so mo de ko no mo say afi na ye de beko because na adwuma na egu ya ma me so no e do so nti se me huni se o chiche free say na eba okay enti no na nuru me huni se nuru ye so
but the nkasisi ehia me pa de nke pia ball na the sanitation for the war no ti omate ma fa ball ba ko na me de akunu ma mienu kama the best ball na hip on pa che nim the last time wa ye pia ye tenko mum pia nku ba bi mama aha okay mate na nso sam so te say mu bohos no bibia okay ye bohos ndie ebi wo ho yeah yankasa mema o ya no mema ya hametio ye bohos no bebira asese fan se de ye adwuma pa de kro kakraka ni na em se 3 okay mission ba ko ene zongo ba ko fan se 2 enye 3 mpo 2 mission ba ko ene zongo ba ko mission de no kra na de omo ani 2 omo de eye de omo aye na omo de the whole town in pipe na nkasa no 2 no na ye adwuma ba ko no pipe na nkasa say by pour tank no emienu na apapai yeah okay mate ati was mpanifo bam assembly bam na moto no mbe boy okay no mbe pia ball na mai okay ati no na major problems pa school mu ho no e bemben e kwan no e problem tinka de e besere ne se omuntu pipes ni bi wo school ni mienu e mai na nkwala no school de wo ma omuntimi nko empie nkwa abontin ko pensuo no na me kai se papa MP yeah e mo mbe tu bi e ma pipe no say untu ye no mo amfa pipe am esi so ama ne say na oyese omo yese omba be ye ho adwuma but ebesi ne no ya ante na ma frɛ no sɛ ampi no on free so da so nti ma frɛ no ho asɛm no e bebre na wa na ye elected assembly member no o tu ana mo mi misano owo praso okay misano mate na sa school mo pipe no de na meka no ho asɛm koduru nanim because de me buy no me bete ye ne se odi lawyer ediska e ma government appointee na no ho no se won siesie but ya hu ba bi scan fire e ma me kra me didi akira but man ti de kosi ye bio until government appointee no da so o sisi ya na momu susu sisi this come and one sisi na oba no di akire na wa jai to ba bia na manya ti me ba bi sa me di akire kwa ahemfie no ahemfie fo no susu di akire e frɛ lawyer na lawyer e ho no na o se ono a personal ska nti oye ne party banti no mbeka ne party asem sana me de me te no ahemfie fo no ne personal sika enye so ya mp no si da nya assembly sika nti ba so ya member of parliament na sana personal sika nti obi ni free na nso o de fancy fere to ma me producer e be di hu nkomo akire why nti no de me sra mala ne de mpamcho madaro ma mo hwe na mo nya ho bibi ma mate da wasise wa ma me sa kwan se bia me ni openyin sem no kakra me ameti ya na me water and sanitation coordinator for the entire municipality far back 2007 okay na school insu na o kano minim se insu ayetu aye mechanize etu ho na mo ye ba ho that time na light in school ho enti ye connect light but that time na current form even the cables are carry power no dia ba car na wires no ni susa enti Mr. Habib so Mr. Habib water and sanitation antiata omunyina na GD Simon yeah omunyina ye nkrofo bi a meni omo aye adwuma wei atwam bebre enti na se munsuo no munton bi ho a ho no na bi a problem wo se ubetumi asisi because maintenance there be anya ni nyina se dia wo kan because borehole se wo na de so minim se enya miensape dabi o de ye beba ho se de ba opani kamo ye de ni ba ba hwe me asem no kam de ni ba ba hwe na ya hwe to ho na mo nti mo me nkwa ho ma no somra why me be ni so na question boy to me no good morning obetumi afra no pay na oh sorry went to me so good morning within the saying